me pacho mene me kunu na ete na okofa oba ba subiri sumfant mene na ete wo ho nti abla okofa oba no ba ya na ka chena me se na damfo no mo nti me nhwe na ma me nwena adwembo ne ma mo nti mene ma ya ne nete me ba ha me ko na ofre me se wo ba na me se ne de ma anya ka o nti me ma na o si you nti me beduru ye na se woni ba ko e na dada mo me Pakuya Mavis woni na dada mo ho wa woro no ho ba no so woro no ho ena me wura ho nti me wura ho na osole ena no hia me na oso me mu se me ko na me se me nko nti edan na ye mienu ena me wura na me ne ba ko no ga ba ko no me ko me dem ho ti ade dana na me se ne de me mama ya ne nafia obi a wo senya wo hwe ne wo mo a e se de wo na wo mo na wo mpena ne ba ko ma wo mo nafia ne adane de wan fa nche me boro na nsu nsu to obo mi ankasa mi dwane a kura bi wo ho mi dwane a koduru akura na ase a ba chime no wa tweme form sa de me aba efie ena enti eba sa no ada asem no awo ka wura fi ho oba no yi oba no firi ho na oba omo firi ho enti me dem nim sa atwa omo jai ti da no me ko site me ba na o ye ko no wa famu ada ana me fa na phone ne kasa na me fa phone o se me do papa enye sika do nye se usika enti na me do hiam na wo ba site kura na me hu a na mani di wachi saa na so ba no na afre wuku me fa chan na mani di wachi saa me do papa na wo kan we ni kire me na me twe me hu na wo yiri nti me do papa na akola na mde no koma me ma me wo go so nti na wo fere me a wunya me no na nyese me fa mpena wo wachi wasia wo dada me na me ja me yere na se wo nso so wa amwa me a SOMPA FM na me fa phone me de phone no koma obi se me sere no da won hwe WhatsApp ma me ti wo hwe na eno ye message ana ge na send voice tina ena wo so na me de phone be sie ho na me benya no na bisa ne se hwan ne my beautiful love was me so no nim se me man ko school was me phone na me se an na wo ye de kenkan se unima ana e odu okay anti o ya sa me bisa ne din no bisa me se me phone na me se an ti no wa sha se hwehwe anadwo no na me se hwehwe na mafa ti de wo mu nyina mahu was fa phone ma me na me se tina me de ko kire sofo me ka bibia kire sofo asofo ntemase was me boa ti phone na ye ma dance nti me fa ma ti anadwo de wan fa nche me obo mi ankasa nti na me so me ye kenken akra kwa side Brenda me de yam wafa ene ma yam de no ansu wa papa ni nyina anadwo no me so ma fa phone na ma no na me ko da nwuram na ade akyen na me de phone no call ye sofo ho ko kire ne sofo hwe na sofo hwe na sofo se wa jai na wo kan oda asole ano ugu asole na anim ase nti wo de jai me bisa no so a won ka no kore nkire wo so opew nti won ntimi nyesa nti jai na msi mate ti be ni ye di afi ya asole na mfie du ti mi na me ye bibia ono so na da no ye wie ne na awoche ena wo se wa na de nkosi esi asole de ma me nko na dwale nkola no ne nko asole ntem na msi yo mate ena mi dwale nkola nti mi wie na msi me ko asole de mo ho mo ho no san ba wo se ma wie na asoma me wo kulobi so eskem te me kwa ba ho na me tisi na ko nti me kodu na menu ena wa asole de mo kitapla ya wo pla again na msi na kwa solid dem opera na msi me obi a wo fla me se wunsure me no na wo beba me nche na mpa watwa me ti no wo so wa okasa nyina no wo ba me so na wo bo me ti me ne de bo mu wa sole ho na manfo me patapata na me kofi ti omo soma ase me fla ne mra wo se me me ma no nkwa asole nti wo nkwa asole nti me kwa ko kire mu akire ye asole asole ma no se na wo ye mi beduru ha na bibisi paja wuti paja miti abire di ma ha ana odi san we ni ho moja nya agoro nti udwane ko wura hotel bi wo eho na me di na chi no ko wura dan bi pimpon na no wo mie na mo be fa me ko clinic be ma ya nsi ho na mfante hene soma ai se me ye obi di hye ti won kan no ho no be hwe me na wo ba ho ti uduro na nurse for no kasa bla nti de wo ye ye nti ye wo se ai san kwasa senti na me se me ma no enya na nti kula nka me ma na o tena moto so o mo fre no wa ama no mu wie ye se kan ye 3.6 mo fre no so ma ni sika ntua nkwasi sika to wo ma sofo be gina ho fre no so wo ma tina me 3 million she me ha na me yima wo na me se me se wa we nyina da no kan no ba boss se si ano efi si ye show ni wie ye no ko ye de na asi acho ye show ni wie me ko ye no be ma na de me tisa wo ba fie na me ko ye na me kunu ketwa no obetu pununum ai de safo na kwa kwa sister bi se
me ba on fa ma me se me ko yi de ehia me na me ntupunu no ti me ko ni fie ho na me ko bisa ne se ukun ketwa no na me se kwa me asam ni si ye no wo se wo mfa ho ga otwitwa me fridge ne me dry no me be ka kire wo se wo mfa ho na wo bla asam de wo nka bi na wo mfa ho afi de ye dan na akoto kredo a wakotutupu no wase an ene wo bom pa ye de ohu ye no na eso ena ma no koto kredo ye de etupu no enti o ka kire me se me nko yi me niema na me ntu fie ho nyesa ne bla ne ba be kumi anajo ana me ka kire ne se miniska me no obi kra na da miniska me de be ha dan na se na wo se me nko yi me niema me yi na me fa nko he nipa kra wo se wanya wo ho enti me de fie ha me kwa kwada enti so ba be kumi de a oba be kumi wase ma me nko fie ho ma me nkoda ho ene sese wa bia de oye wo boa wankasa wo wono na ni nua no nti wo be kwa akowu ana me kan se na me koje safo ano ana me yi ono ne bla ne de me bie pono na ese ne bla ne ma ne ni ho ono woda nnura no agric ayi ano nnura esi dem ho nyina ne ni ho ana me pia bontinti me pia no wo hwehwe me se wa so oboduyem kwa me adubu ahen bra ne wo line so na ye nko na ye ne nko yitwi nkomo yo hello yes ma mi redu bo ahen ma he ya no mama pacho na ho te say Crystal Dumo mama e do ba dia se frem o yin ni mi wo SOMPA TV so na be ya na kakra ni ababa wa bi di se wa madu em so walu nua be ma kwa me ajeyi na o manya case kakra enti wo so obae no what credo abegu pono na no sade a wahu no ehu ti eja pese e pawale esu mebusa cheche wa uchire mu maye na de se de di kan kra no wadawro ma wo bra nkasa wo wen mama me da se me bla nkasa de me ka cho se minim ba bi potia me bla wa na me boa me bla me ne kasa wo fon so but minim ba bi potia wo obisa ne so he a be possible bi wo ne de ho yi ma bisa ne several times on country ada wo bra akro no mu fante wo waye bibi a yetwa na su me ba cho da bi na ada no wo dwane ono catch me say because of say warranty opese wo free hanom na nasomo dwono me pa cho bra dubu ahen se de ete ye wo obi a wo bom pa ye me boa mama me pa cho you ene na che se wo ye nyamesumni ene nyamesuro ni ye hunu nukura bi wa ha ababa we ya wote ye wale unu ade nukura mu no oyo obi a na o ha wo bra no ana wo bra no so ha dwen mama no kwasem ewo mu ni se wa na wote ho no kasa no me ka kira wo se ebia se wa aye me bibi se ya na me boa but se wa ye nipa bi a on pese nipa beboa no ni huni pedua no wompemwa o ma de nti me kasa me mpese o masem no mekom kra bio because se wa ba ware no enam se wa so kra na me ne oba me ne che no eche ba drumle bi ema se wa ne ye abusua ne nyina kra ne ye nkasa ne nyina nkoda nche no o masem we ba ya no me ka kire ne se me mpese me ba o masem mu because our resem no me angasa afi na me wura sa relationship ne mu nti me mpese me wura mo ensem mu bebre na omo awari semu yi mu nto kwani ade mama keka kwa afi enti nanu yamba say 2 weeks ni Sunday twa mu no any week ana me tie se yesemi black akose se niema wo ono ankasa ne fie enti me yese me kofi ho no makwa edimani akose kasa nya mu nso no na frimre santena omo nto kwasem ne ade na me nkofi ho ko me brana ankasa no one ne kasa o pese time bia o favor no o ka ge nsin kakra bi ono obenya problem the same thing as wa no so tie enti me kofi ho no kwase me wo mu se mama na efie no eda ho edan ya wo fie ho nyina edan na no gu ho enti me ra fie ho edan mu ho no ne nneema gudam wo ye basa na me se dabi me hwe ma ewo mu se me bla no na sem kan den na me ne nya aka nso timi hwe me nneema no nya basa timi ya me ko to credo mienu edbegu puno no mienu na nneema wo mu no ano na me ja safo ano won fa ntimi me ti sugui so na
ɔmo te mfante me gya asafo no wɔ mfante hɔ ɛna me ka kyerɛ wo sɛ me baa fie no me pɔn asɔre no na wo sɛ wɔabaeɛ me fie hɔ na meka kyerɛ sɛ o meda ase sɛ wɔaba ha no makɔto pono nim enti safoa no wɔ mfante me kyerɛ onipa no ɛwɔ no hɔ ɛna meka kyerɛ sɛ nneɛma a ɛkɔ so no first yɛde honhom mu nsɛm to hɔ koraa me bla no aba fie hɔ abɛsɛe dan mu hɔ nnuama na ɛyɛ anwummerɛ enti sɛ nka ɔba bɛtoo a nka yɛnim deɛ ɛbɛsi enti sɛ wo sɛ wonte fie hɔ bio deɛ a ɛne ɛyɛ paa na mekora mebɛtoo a nka mɛka kyerɛ sɛ ɛnda fie hɔ because ebia woda hɔ no anadwo no wobɛtoo a obi nim deɛ ɛbɛsi fie hɔ ɛna mo nso mo suban nti mo kokoro obi mma fie hɔ na wabɛpata mo ɛna meka saa kyerɛ wo sɛ wonte fie hɔ deɛ ɛne ɛyɛ paa baasafoa no wɔ nipa so no asi wɔ nti wokɔ a safoa no wokɔyi deɛ hia wo a saa to pono no nafa safoa no kɔgya nipa no a meka saa woanka hwee wokɔe na wokɔgye safoa no a nkra de bɛma nipa no sɛ womfa safoa no ngya no na wode safoa no kɔ meme paa menkɔbu pono no ani na memfa foforɔ ntom na woba a wo nso wobɛbu ani na wo nso wode foforɔ atom asɛm no anyɛ me dɛ nti meyɛ maadwen sɛ fie hɔ koraa menkɔ bi baa metena ase hu sɛ daabi sɛ medi saa nsɛm no akyi na mankɔ fie hɔ bio a na ayɛ sɛ mapo me bla no anaasɛ mapo fie no me so a mene nipa no nyɛ aka menya me som nso nkyerɛ me saa enti na mekɔ fie hɔ mama ɛnansane no anaasɛ nansane nɛ mekɔɔ site ɛna mekɔtoo me yere ɛne me papa ɛwɔ site ɛna mebisa me papa sɛ ɛda na yɛse me ne Augustine akɔgyina baabi aka sɛ wa afa me bra nnuama akɔsie ɛna wonka nkyerɛ me mama yɛse nsuo hwe wɔ a ɛhwe wo meyere ne di matam a meyɛ sɛdeɛ menteyɛ no sɛ woayɛ a wote ha yi mama mepatwo yi o ɔkasa di matam a ba meyɛ sɛdeɛ mante no because me bra yɛ ama ɔhaw aba nti mempɛ sɛ mɛsɔ so meyɛ te sɛdeɛ mante nti bla baako a mene ne nam ne kaa sɛ ada deɛ na wayɛ wo yere no nam sɛ mente mempɛ sɛ mɛte nti mo ɔnyɛ ma mente meka saa na bla no twaa no nkɔmmɔ no so na meso ntwaa so mama bɛpem saa berɛ yi a mode afrɛ me meyere no ne me bra sɛ mempɛ sɛ mɛka bi enti adu bɔ ahɛ ɛdeɛ nti pɔten no wato punum sɛ sɛ ɔno nso ɔbɛyɛ dɛn wada woroma mama ɛpono no a meto mu ne deɛ manto pono no mu sɛ ma ɔnkɔ fie hɔ na mmom ɔno koraa wɔnte fie hɔ mama wabɛtena ne papa kumaa nkyɛn wɔ subiri sukuru no a memete so no ɛhɔ no wɔte ɛna meto pono no mu na mede safoa kɔgyaeɛ na mekyerɛ wo sɛ safoa no wɔ nipa asom asi wɔ nti wohia biribi a wobɛtumi akɔyi na wasan de safoa no akɔto wɔ time bia wobɛtumi akɔ nipa no waakɔgye enti mento pono no mu sɛ mo nkɔ fie hɔ na kyɛ sɛ nya deɛ a obi a wayi ne nneɛma gu anaasɛ dabi memfa me nsa nka hwee na sɛ okura nkɔlaa nso a ɔne ɔmo nam o na wonya baabi nso nna yi no ɛno nso ɛyɛ asɛm a yɛhu baabi a Kwame Agye nso atu pia fɛkyɛn mama sɛ waka sɛ wonya baabi na ɔyɛ torofoɔ kwasi ada na me kɔɔyɛ na meto pono no na bɛpem saa bere sɛ ɔnte fie hɔ SOMPA FM na wɔse agrochemicals nneɛma bi wɔ dɛm wɔ waba abɛsesa ɛma hemfo kora frɛ wabu saa dɛ na akɔ saa wode a mama menkɔ sesa agrochemicals bia deɛ tie nie fɛti nsuo bi egu dan mu hɔ ɛno ɛna me bra ka sɛ mensesɛ ngu baabi yie ɛna mesesɛ wo bra ne no kasa afon so mepacho yu madika ka kyerɛ sɛ me bla ne me kasa fon so enti fɛti nsuo no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ mensesɛ ngu baabi yie na deɛ ne bɛba sɛ wo bla yi wɔnyɛ bɔne wɔnkum nipa wɔnwerɛ pu wɔ baa na watumi atu kura a wɔte mu atɛ deɛ atwa n'asu yɛ a wɔde ɛhuntahunta mama ada wo bra no sɛ bɛyɛ ku ne tiri bɔ mu mama me bla ɛne sɛ wɔasɛm no akyɛ me bla nkasa no medwene ho a mentena ase ɛna me bla nkasa tuu ne fie hɔ no akyɛ na ɔwɔ kurom ɛyɛ abaa na ɔnte ne fie hɔ eti sɛ wa ne nkwalaa no ɛdubu ahen sɛ wa ne nkora no nso yɛ wo so ma wo
ya be o modai mama kwasi da na se wa ba me nche o me fie no man ka nkyere se wa ba me ka kire me yire na me ne tene se ade a me bla ye no minim de ha me bla enti me ye adwuma na wotwene so a me peska kakra ade ama se wa na wa ye de wo de ahwe nkwala no ama me ka kire se wa no kra se omo mpa ye na me ye adwuma yankopon ya aduma week ni si a ebia no mapɛ kakra ma na wo so wo pedan ha ya no wo de ebia so akɔ ha dan na wo se wo so bo mpa ye no edubo ahe wo so bo mpa ya de a wahunu so de na ehu ye dawro mama se wa me ni ngomo to obo ni ngomo nipa na me de safo no goja ano no ana me ga kire nipa no se ade na me hu no na enye enti se wa anda fie ho anka me pepa me pa cho jina so ma me Mr. Kwame Edubo ahe se wa ada na nso betwitwa ntora gu bra ne so ma nya no kure ono na ka kire me se de obo mpa ye na ohu ye no eso se wo ka kire me se wo mfa nnuro wa fa nnuro me pendra oni misa ne blade wa fa kwandam kola fie wa fu a me ko to ya me de boy ye kai ni nyina wa betesa ma spray mfo ntale ye de share na ye de ma spray no ni nyina wa betesa ko o ka kire me se ne bla wo nim ne number nti ne de wo se ne bla ne frɛ ne se kire ne kwan se wo metesa nnuro no na ono oboa sima ka nyina obo ka kire ho ne se ne bla adwane gya no no nkwala no gu ne so no na hwe nkwala na ma me so wo nwura mu no no hwe on show mu bia man nkwala ni sika ebe si sabre obia mfensia me kwala ngisa se wo ma no ho te sempo eda me shada de on kwala no pam mo so mo nko papa ne papa ngasa ti ase o me pam nkwala no me ko site am se mo nko mo na ho me ba no mo de na be sister bi wo subiri so ho dina na o man nkwala na ko ho 1000 nkwala mo man nkwala ni bi so ka se me obwa wose wo me na okache wan kan kire obi a sister no so me koje safo a kire no sister no so ne ma ni nkomo bia me gi ya na me dan mani na wo blade ne se wo pe wo blade apade enti me gi ya na me sister ade je wo blade safo ano na me dan ne de na me ne magum ne de me mfa ma wo blade shi ni dem ho na ne papa wono ne papa ka kire me se nya mmela na me kuna atosafo wo se me de ne mienu ma no na me se me mfa ma wo bla wo ne magu obi ai me mfa ma no enti me ba ne abu ani credo no mabu ani ana mo ne Prat2 na me so be bu ani enra ya ma me ne mo ka sei me sa ko fie o me ko ya sa bu ani de credo Prat2 ani me ka na no ya se wa ne be bu ani ba ho anajo enti wo ba ho anajo enti won ne di sa adwuma no ana me so wono ne ba ho anajo ono wo ba ho aminim de obetimi aye oba dem ho mehu se waba efie ho enye me kunu ne ba ho enti na obede ne wa hudi obetimi aye asem be na aka se wa obesa niema agu dem ho ne obesese niema kakra aka no amma hu se waba ho enti nya wono na aba ho nso hu nipa na wo san kledo wo ku no wo hye wi ana minim ba bia se meda ne me ma no ese papa na me ne da enye no so wo papa nua ho no obwa papa ne yera ba minim ba bia me ne nkola ne beda kwame mama eti se abai we se edi abroki heart no mama kwame ti se obe ya de se de wo kana asem ye mu oye o mama me ye ma adwen se meboa sewa enye se bia me hwe sewa because of nkwala ni nti me ka kire mfante chief farmer na wo ho no oye ohene ni nua asem ya me ka kire no ba mama me ka kire o se bia me wanga na cities me ya masewa na madada awrade go me na me gusu ne me bra kasa e fa nkwala no ho me bra ka kire me se wa di ka kire ne se nkwala na nya ne mba first when fi ana se wa sa ka bi se wa di adanse sa asemu me bisa ma bisa se wa sa asemu kwame jira so sewa kwame pacho jira so na aka che oku ze nkra ne ma pacho oboa enkola no jina ni nyina so oboa picture wo me phone so mo hwe picture no na mo hwe enkola no me ana obufu yi na akeka nsem ma me man ka hwe oboa me fan no me hwe 5 years o be man na de me kokko yiye ana me ne wo ketwa no mfie mienu ana me wo de otosoro me ne me kuru tana be sisi abere me mfa na tikulada se odwane ya akwotena baabi be ya yi me mfa na tikulada aye tro no mudi agum so mu hu kwaya ombefa omo boa na usu nya baabi da no wuku dan ne si wo ye den so mo se me kwada ho ba be kume because nema na obetwam fridge ne me dry ne me nema na obetwam no me da ho ba be kume na ni omu pa baabi ma we enyina kama mame kwame
mesra mo me mpe kwa bi fa so bra no kwa me adu jamfie kwa me adu bo ahe wo bra no wo frɛ wo a mo kanya nsasem bi nkyerɛ no na be ma unkum nipa wo mo okro no na wadwane agya wo ma wo ba na dwo betwitwa fridge mu no na adwena sɛ ya na mama de na me pese me kan sɛ sɛ was my pamo mema sɛ wan suba pamo mema sɛ me bra ntina me defend no ni suba no ba be ma no bɛkɔ ubisa sɛ wa obeka kyerɛ wo sɛ me bra ne ni issue ni nyina start here time bia me kasa me ka favor sɛ wa ba sɛ was my pamo mema mama asɛm ye amu kan ya me ma frɛ me amu ne me di nkomai mo sɛ wa bɛba kuruma no obetumi adi matam bɛ 3 days ayo entimi eya na ye me ya enti no masem me se me menka bida wa me wodi ahome so na ye besan ba we se asembiri ma okro num so wa asem ni bi ka enti je so ma asem ni de me se ene ye eyi pa e okro num a obi animu enti mu fa producer ansam fra asembiri ma wo bra meji adwenkyere kakra wo e bedwafo ewe hello honorable Abu Musa Fanti electoral area honorable ma na mame na ho ye nyame adomo na wo so erade adom ababa wo e friend say wa madu ene ni ku kwa me agye wunim wom me pa cho mindim wo fa de akwasu ya ye hu o na de na honorable wo ka fa ho abai wa ne say dura na jo ese be ma na ba ho abese dra mo niam se fridge ase niam nti wo suro so obeda wa boy ne ba be ku no wone ne manso ne nam so onya ba bi na ne ye be ne dai se eno nti na em se yes ya ma na kwan ya wodi abedan mo na sam so na mo me so se bi so mi tumi nsole nkwa hwe kwa me agye no ya ye so oba na jo anu okọ na mutumi nchini nyina ho oba na jo amonyere no we de wa da ro ma em se ye nya bibisa nka ya chi na gine ho no bet ye nya no wa da ro di akwa ye no ye nya no asa asisem we ba na o so ohunu wa we ba na o so ohunu na wa ye boni bi okro ni so a wo dwane ana ne boni a wa ya ne de ma me no de abedan mo no na chese wonye obi a boni bi ase bi a ye penache no me pa cho eno de da bi na fe we dia wale sam so yetimi dwane sa no na bo asam ne bo baba no mo na mama ni mu amama nka ho hwe okay we de wa da ro ma em se asam no bo baba na di ka ko na na no manim Emma nana no efre no ma woni o mutena se kan ho asem eno de no fi sem etu no fo ama ya o mutie futuo no san akotena asem eno na chi no na em se aja wa cha wa so opo ale mienu no mo wa de no na akofa sa asem we nyina e de aba ya so afa oba foforo na ono waja we na ama no ena we no so am so okoka na akwa ye asem nti ye no kra na ye na ka bia ye se wo ye me committee ni nti me ma frɛ na ene na transi aka ho asem ko nya abotre na se bia wa de sem de ye nya de a aya ibia nka mo nto won ne onya abotre se bi obo wale a enya de a obi betumi aka se enwale se be ma de o yiri de se ntimi ma se o yiri ba akopɛ na ni na ne sa woni pedi da kasa amanti asai da duma na ode ba akon ada honorable na chese wo wudi emienu wa hu me de me ba cho afi na me pebi aka ho se bi so ho de ama me na wa se wudi a wo ye kramoni ti wasom no ma wo kwan me bo a sa esom no ma me kwan ayo na kwa me de ono ya assemblies of God ni dia me nwanwa se wate asimu saa se eno na ya de e ka no o se ye nkramofo na nkasa na edi we bia ye ka na asorefo no se ye mpe no ye nka no kore na o ha asorefo sofo na me ne mpe na ba ya di enso Islam ni de ebi alaji na yere no mu mienu so masa atwempra wa kire bra ma menwene me ho da bi ma me entesa alaji bi eni ho no ma na yere no mu mienu o sa atwempra wa kire enti e kwa honorable Abu se wada woro maboa me na ye nyina ye nka mom na nka bra no ye mpe no ne ne ntrase na se wo ba yi kura wo mpe ne bie mu a
won pe ba bia nko ne nkra ne betena na somdwe mra wada woroma I'm saying, Brown and Casano, me did say, or Abusia, ni papa no more, ni Mia no more. And he send you would see kind or see a Mabusiana and Sote. Aye, Baby, I was Shibian and Cabusian and Pen and Panamra. Now, I don't know when you wish upon a cata. Now, me, I'm to yet. Look, I'm in number. Sansa kwalai wane ne main na Mosai, I was some so munya baby na. Obeda fion so amuso ba be kunu nti osuro. And sa me kra no me kra makabi. E che se me ko ho no me ko hu se ne ma ne se ne o si afa se ne ma ne de. Enipa dwe timi sisa. Ane. Enti me kra me ka kire ne se e dem ho de se o ko akoda fie ho de. Won koda wono ne papa no mo ho. Enye sa na se oda fie wo na sa de chi ne se be fa kunu mo ho e. Enti ano de se bi nipa dwe ne timi tim nti mane ntamtifra eno de kwa de mate me da se wa honorable bibia ni ehia nkyere mu so wada woro ma me ba wai me pa cho mate barka de sala barka de ya bla ka se munum ya se ya dwale waduro ani eden papa ma metono tu nwale ya duro bia na fedi ani ani eden twan sa no sa de na wu ni ku ni ye nti wo ye bende wo be ye ne den sa blood covenant amoyeye no agire ye mpesofu bi ma na wo mo awate ne deliver na de wo na em se wuku na no na e hantre no why nti wo de twen anim wo wate ewi a ebehu kwan a abusua ye de be fa so abusua